Mammy, me more qua be brew. Minion, now what is a? What are Mama on this mammy? Your frost say? Patch your friend, ye pokia. Yapokia, for I know if you didn't pay what a. Joe, Yapokia free professor. I'm frown, you shall be Shall be Bessiancia, you reckon for Joe Bookroom. Joe, what are Roma, Papa winning no? Winning the Opemsuo 104.7. You said, dear Mojai. Says what is Subobi born, it's here, Tremosusu, a ball, a banya, made a drum, mummy, and Nunidria. Diana, what can I find? Patch on no crowing. Says I shall see me catch her. Says I need the dim attempt to me, whom Sebi catch me, send me track and kind. Me who fee. Mammy, I made me all boom, me train my sick paja, me shake home, me catch the old bear, me, me can't feed me. I have body over here. But when Godfrey, no, get to your teacher. What did you say? 17 years. Oh, and here today, the idea of boom me bear 3 times. Meet your casa. And the toss of 4 for no, me catch our pa. Sa create your boom, what me bomb assume me take or bought them pajama show. Now last one, my boba me near ma. Me boa kan. Me pacho kasa. Me na me no eja. O kasa no ba ye na asa de na wunim kasa. Wo kasa me ya bomodin akope oba ya ba. O kana asa ma wo so oboa. Oboa akosa oba yare. Bisa na me kasa na me hospital wode ni sa say e pa me. Hello. Me se me no wo kasa nti bo amane ne twa. Nti akora no de obro de bisa akora na wo bo. Na me mabobbo niema ye dem ho sha. Na mabobbo min aniema. Ti me bobo niema na obae obetu ni na me so girlfriend niema na ma bobo no ahesha enti entu niema ni wo me se me enti otugo na me sesa ayedai agu bag ni meti an se waka mi tira bodan mu gban enti o peja me hwe waka mi tiri bodan ni e hon de ye me ya e hon na me dan de me kase ma mo ndua me boa nso be na de bro ni bi antoa ne hwan anonko wo kan ne sei me se so obo ni din se ne ma me ne me a anti wo bu mi se ya won fa na ni kura nto se ne ma me ne me dia Dey. Oboni din sane maame ne me a. Na me kan. Sade adua no oboni udin sane maame ne wa anto anya ne dan. Enku no. Me tie hu. Me ni nyina me ka kire papa yi. Onim ni nyina de akora ne ye me nyina onim. Me nim ni nyina me fa so a me ka kire akora me ne akora ne. Eja me ma wo kwan se kasa wo. Be me na me ba wate. Me tie kwa yesa no. No afi woni akura ni nyina ne me ya aka e wo fie odi akura ne ye me akura etimi tu fan fridge e bo fan achi so won ye di dua kese ya bo enyi obi na di ya dan yanko atimi ti ne madwali fridge aye ba mi pie ya na wotam ye na me se go fa da de afi de o ma menti obi kwa ka chem sa de wo ba na obi yi ne wanim afiri nanim ana wo ye wusei ti wotam fan no na me kotu ye na me baba ya gi ye na wo se go fa obe se okum ma na ese buro no de na me se na da na o fan ko papa ne so na me na da bia masum tan otimi boma sum ne me hunam nyina timi de ne mo regridwiri me me hunam kafra nyina akora me hu e boma sum peja ono akora ne same boa bisa akora no same boa madam ona ti wo no enti de na o ye me no na e yaw eni na de bo ni pia ono so kura san fa misika sei misika ne da bia no ofa wo fa misika o me to ono afa me de to ono we nyina na yes eja ka wono trum me kasa bi o ma me mfa mic ni simi na me kasa bi me mo akasa wai eja mebo eja so hu se di pe bu ejire ni bi wo ya ye be ma mu nyina makọ ni afa ni pe wo ho na wo ye se ya ye be de hu na asem na ni so enyi wono nko a we fa bi na ne wo na wota wo be de chi a wo bu ma me ne sa me ba ha wo ye nyu wo se de wa no ye de yes me se wo se na de wo hu ka se se ma wo ba wo ye nya na no pro me se wa na wo ye oba ne sa enyem na me ye ada bi ankwa kama wo me ba wo de wo mo me kasa akurati mi bu masum na masu nyina ya wo timi ka kire me se ki wa no tum wo panyini na tista na de tie ma me na no asem nwe ye wi ade wo ka no ma me ya kura ni ni na wo dia bem yo mate ati yaw se ba tan ba wo ba wo betimi tu ho ebebe na wo hu se wo ba na sha ase ye sa edin kan de wo sha ase no edin kan wo sha ase no mesra mo nto mo bo ma na mame tenasi din wate hwemanim tenasi din wate ebe na hu so oba na nsesan ye sa ba nsesan ye be mo last 3 years ni wa ko secondary school
onyanko no afi na no ma wie school no o be wurem ha wo bi wie na me wo me kurom kra ana me wo ba me wo frɛ me sɛ akura na ye de wo ni akura na na me hu bra o sha se se ni suman ne sesa 3 years ni so ko 3 me wo wura secondary school o be wurem o mu wie GHS o wie GHS me pa cho wo hu pe ana what pen so oba no no mu Papa ndibone Opemsuo 104.7 onum bi we ye sure so onum bi da cha me mente na me hunu so da okay etu so se de pa na abehye oba ni mu a wo ye osa me de first na me se wo yare na me mfi ya je me akora me de ne ko hospital se adwene mu ha wo enti na me mfi enti me de ne ko papa na ya je ne wo yare na ya je ne to me anam tena ne ho 3 days ti me tena ne yi ni ba na afi ne wa ye de wa ye kama de obeye bia na ye se wa ye kama na ko hospital no doctors ne ma wo hu so anya adwene mu ha wa na pacho edi kan no ne o papa de ne ko ye ana ye se yankotwa scan wo anya sika anya de ankotwa ana ya de nim san ya de ne je ne to ho nti wono ya je ne to ba bia ya lefo ne de nti me na me te no ti yi ni ba fie no ho to no me pacho ansa ne ye be yi ni se de na e ha wo ba no yanka se bia BBC yanka se malaria typhoid fever okay baba na osme ma won kan bi de na pese o kan ye fro say Solomon Bedu solo school Kofieje bampna say we your course be general arts whatever ma dey asem na asem ma won kan bi but me the first time of free school buy me hu I go see pelolo fair dey ma plug here as I was not so me bibo school to pelolo fair dey ma plug na ko dis kompa paw to kompa paw no at once na ba ka tension ma ai ma me machine asun go for ma sure sum sese se enum le no ko pipa no scoreboard no so go for kwan ya dey se be nko dai ntuma pa ka se me hu mi na de me antwe na ma me hu no ono no so okoje ade obi wo okoje de obi mi timi sin ne kwan timi o kwan so go for o ti boksolo ene hwe the people attention and me to say echemeto say I say na me to bible echemeto book echemeto car me to say o kan say mo wan sika ko wi bi an kire mi o but church ne mo wa lese si e chinam teze ya me ma hwina so ma se ni na no mami ade na wo hwe wo ba na so me pa cho no ba papa na bo no nyam na bo no eja ade na wo bo apa me si ade na wo wo bo pa cho di ntie ma bo no say obi a mama no meja no kwa ma no ko no ni 1 week no afre me say omo ye program bi wo school munti no on de onye bi obeso obafie na woni ne say ena eba say amponsa na eba anam se da bi ye adenti na ukọ meja akwa ni na otwe mienu na wo so wo say eba enti ba oba ye nso no me frɛ adwuma beto no me ba fie na o ma Godfred bra eja won sam no kra em bo ani pa Godfred what is say Godfred bra Mama ye say omo ye fo one mami na wo ni nyina Godfred at say oh hu ye pa ujina say school ujina say form 1 and form 2 form 2 kasa kasa mama why Godfred eja ade a wo ye no mempo meni akra ne na kasa we bua wo bia sama obeko bua dai say secondary school one na form 3 oh wo munya nko mani one na form 3 akra ne so form 2 a wo se 3 anya nwanwa said de ekoso kura be hu ubenim hu bi I'm telling you anya me nwanwa untime bo hu kwa me akohwem ati anya me nwanwa da ati I'm telling you anya me nwanwa Godfred that is say there how there how catch me utimi kasa efidie na engine pa there how be catch me I didn't know now bo mama huh Godfred one read that unum bida unka bi hweda
ne toffin so wundi bi da ade nti na abo maame say ya na moba no ote ana na fe ade girlfriend ade kasa me kasa wote wote wena na muso odaji no ade nti na nti mi kasa Opemsuo 104.7 FM. what kai so abo maame da kasa kese na mente okay ade nti na abo no no how na wo how metie na wana aso akora ya no wa he da bia me kase bible kura se ye nhwehwe ne ebehu mumbom na obebie mu mumisa ne ye de bema mo enya awade nyina na yekọ I'm telling you enya awade nyina na yekọ emaba ne titiri wa masisi so no eja mukonya de ye bechi kakra na muntigyan no ene de kakra woni bottom a muntigyan no mundo sukọ enye fie nyina na yewam nye fie bia na yewrem omono bre yo abra yan check for ne ahwefo Opemsuo me gidi ye se ohwe de wi asesi kwa ene 21st century na de ekoso demo na ohwe nkoda yi no papa no mama ya so yo batan na no matifia na na ohwe de ekoso ya agya ya reho pa se nkoda yi sebe ohwe de tentian na ote ya obubu fa so obu ya agra no omobre very handsome boy shena bravo papa na atiefo ya damwasese na no fiada no mugia ya chi na saase mo emigimi je munya nim de ye siko ye wie ya ntena so etu anamon ko hu obai ne ye friend phone na abrane enya no na ekofie omotetafo ahemfie ne nchen ho pe abrasem ne tintin ne tietie nyina mu ne se maami ni papa yo moto ekura dua kura nya omu nyina na hwe wo mo ya hwe ye wo omu nyina bewu omo de ba ampesie ya hwe omu nyina bewu mi kofi ho ye ko ekoto maami obey ni maami eto obey me ne lead ye de ye ko ye de na sembe tu ya ne ba no te se de na wo kana na no de obi anim se hospital ya de ne kuko mu a ye bie phone line ye odumfo bi a woni masem nim ebiem asem nani so kire ye se asem na da ho no onimu na akora ne yale wontimi nkasa obeta wontimi nkasa nyina no insuo na anya no o maame aboni dua na na ese ekoko pedua no ase eno na maame papa di ba ese o de ba na aye huhum asem a yaboa no ana akonya ne sansem nyina ba ye na yekoe na maame yane ne maame di nkoma kwansi na maame pie no se ha na yire kura ni ana ye frɛ maame na maame cha woje ye fɛ so kama na maame bo ni nkro no abrana ni enyan wo yi ni ho pa 104.7 yes sabe ye du mebi wa twede ye to na hi nanso ya hwe ye bebe maame sa de na so bo de ba ne dua nanso edu mebi na ya abna obi bo amia o mene na ka je se wa nya me ntwa ka no steward aso mia wa na o frɛ bibi a de ba bo ho ba ma wa de ho a o frɛ do to be frɛ mia ni yes uti mia de ni hwa mo eti ekoba sa maami ahometie mi busa no wose ne mai timi gina ho ye ne baba ye obeta wontimi nkasa yi etimi to no sebe na se nyina bebi ofiri ba ye dinatem abuno 17 years ya sam ketwa kani tiwi dem na ni nyina no so ka kire ni kunu ya hwebuada obeye be ba ne be eti maami wonya babia no de ne nsa so temre bi kwa no wo han krofoma boys bi ma boys ne betra akodai wa ya de nanso ni nyina achi no ankosi aga eti ahometie no di boni dua sese me ba no na wo yem se na mini kamafo bi ade a ene nsuo jeme ti no nim se wo ya masade no abrase to maame ne de wakasi so wantwa ntro mo recording ono anso no abeka no kore se wabone bani dua na bra ya kana ne ku wie se ba kokora so dadem eye tinti ya wakasa yi ba kokora so dadem aye keka
enu ti kura no ya na sebe eba ne saa ya yire ne saa no no so edai ya wone pane bisa no watima da kakra na mse nya issue no metie mu ne nkoma ya koso no nya dade na papa issue no de na samba de no so abo saa de odada mi esudua me se papa yi wonye omono me ka no monte yanka papa me se wonye me be tell me say oba ne de o fa so abo badua wo reason a wo de ba akoda ne dua obomasum e ma me ha no ho me ba no ama me ha ho eja wonyo wonye me se nya se me mama enke hu me se me me ba me busa papa ise na papa enka wo ka se bia de bia me kam sa bena se wo bi wo ka obi ho asem bone a ne papa wa yen so ka enti ka de wo me se ka papa be tra se wo ka se nko no so nka se o ba akokora so da me so ba bo me ama me so ma bo de agye no wo so friends so be antwa ya na antwa me no ba ka se ba ne to no ho e me ne akra ne kasa ba wo de kasa no iya moto nya wo kura to dua ne bia nyam na de enti ameka se dua ne nya o mu nyina ne se ma mi bo ne ba ne dua no ono ankasa asanya sympathy bi yisika ma akwala no ya hwe ne no aduane ma ne dua ne ma sebe nam se ma mi dua bo akoa anyam because wo bo bi dua de enim ne se unka nipa ni biem se nsuo na nya no se nya no pa na yase kwa frafita na asantia ubi bia wo akwa frafita eti eba che unti duabo no mu nim ase na bobo dua no enu nti wo no maame no kwa dua na nyam ena ma papa so hwe na yobia ne na o siti ono so dua na nya no eti sia se ya hwe ye ne ya humu a wo mu nya ebeto franda ka be nan ewo efie ho na ne ma mienu na aka ne no omo ofie no o me koto oba ba ko na keto anem se minim on de man koto no na oba ne de ne hu so mi busa na so oba ne de ekoba sa onu mum kura ne pata wo teach ni so enti nkura mienu omo wa nyina no oba bo ba ko dua ana papa so bo ba ko dua enti nkura ni nyina dua na anya omo enti akura ne cha oba cha wonti min kasa nyina no e dua aso na no eti abra nsam no de emu oya na na ebese obi nipa bebre kutasika pempem epeba omunya bi na monya nkona sabem produce omu educator omako school na maami ni papa ye na papa ni maami mo sinkete se mo mai sabe mo buru omu nua e wo mo se de nkwa ne ye ne ntwa ye de na nso akoya be ya ababeto mo so se mo kura ndua na nyamo akwa bi so because you about obo bi dia che enti nkura na omoto ni nyina ne dua nya omo obema na bo baako e na oba no so bo baako na nya de so omudi sie omudi tum bema ne kire se do no so bo nbu se e de na so bema yi wo bo oba idua wo so no so puma bo no man ha aswai enti nkura no so di omo maame no papa mpabro e wo fie onti omudi bibia de fa wo se dua na omudi benya omo police for gra meche mo mai tabra come on police da ha che nkwada no asam na wa na tiefo mi hu bi da mi sisa mi ye radio adwuma mi hu bi da se ade na ekoso yi na nkudai seven predrass se do mu kanyina no nkura nso so maame no papa mu a che se ento ho anam se yi baba frifie wo mu mienu ankasa no omo ankasa timi tu wo mu ho we se sabu wajapade nya denti na maja akofa akwara wezu sa anti na so akofa akwara tama ho ene ma wo mu na asasai afa na obeka se majapade nya de iti mimi busa maami se no kasa no so no de jenana maami se da bi na mehwe ma papa yi ni Joshua de to ya menya me gidi se maami kura bi o de ya wakose adwaye bi abdumi papa yi because papa to yi seven prayer we any wana enkoyie abranti sa se me abeto ya na so yi seven now no se me tuka akwa na me ho ye omobo because na se sa na me because adenti na modern kola ba wiase na duabo me kura de ba na ba akopa ni nim se papa maami na abo ne ba dua se ye ko ne ekotie mu ye ko hu ye se papa nso abo we nso dua etenkura ya keka ye ba ko ntimi nkasa nyina wo mienu na hwe de duabo aye omo inkuni wo mo ankasa no ahomete etefie nkoyie sa enye nkoyie sa ene wo kwa seven predators na wiase no me senya me se wo ma wo bia nya ne kakra emu oden ya akoso nyina no sebo mu mienu no ekunu emu eyire nso mukunu ena nkura na peke saade no eti authority bia ni fie ho ti de nkura ne pe no ena omo ye ena omo ya ne na dane aba omo so afede omo so de duabo eku omo ma
asɛm ni nyina no enti sɛ wo bɛtena na wo ka asɛm bi sɛ papa yi wonim ho bi ne bɛma deɛ sɛ wo na wo fie kutu wo fie ti enti no ma bi sɛ no wo yɛbɛble mu sɛ sɛ no ma bi kɔ so ne sɛ nkɔ yi a me bɛsi dɛn na me ma kɔ fie ama me bɛɛbo me ne maame na me mete hɔ for what sɛ meta maame ne korampo na ne yɛgya korampo na ɛni kwa sɛ kɔba saa baasɛ sɛ yɛhwɛ mu a deɛ akɔ nyinaa no wo ne ba efie ti na anyɛ ye ɛna wo so koraa no wata hɔ na efie ti anyɛ ye nti wo sɛ wo ba de bro abɔ wɔ foro na ade ɛyɛ wo wiase sɛ wo ba wiase na wobɛtene nsa wɔ so ɛya eti duabɔ no ma bobɔ no yawudie ene de nkora na ye no munim se eye wo mo wankasa mienu ana ma nkora na ye saa se mienu kura ka oba ba kun ba cha oba na ba ma ba kun na aka ho nyame ampata na oba yi na no mekoto ni se bi ni mpoku atwatwa so ka ma no so ti se abonte asema bawo because authority bi ani fie ho e wo mu se o ma setere mu no sebe enkoyie saa mintimi fa matu dwa wasa but eye no nanso ye ni mo bi wo a se baby wotene enkoye nanso ne ma wat feni wo mo e ma de wa e ma me wa ni abra se ne to enye fitiya na se be ye ko ha dan ye tete mi bre so for example say wa abra se otu onye fitiya na se be we ba ya abra wo fam jam so enti de pese ya kan nyina ne se wo kopa papa want ase no wo ha wonti na wudi kan una di kan ba ha ye so mu etete de ya kan ase se wo ni fieti ba no ma bia chia ayawo sese wo no bai bodu a ka obai na ke be dem ne but wo so ye ko mo enkomodie ko mo no ena so ko pie se de oda dem no so a jebe me ko akwa ne wada na musa no we na ka me pa ne kura na mawe no ena so bibi ntia wo ne pa wada kakra nti mante na no kasa eno na obai be ya tum se hwe ono so me ma boba ko ono so boba ko o oda de ono so bo no me busa ono so ndina wo se amabo ena so oba ne ye wo de wo se wo de bro bo me ma me ha so ai ejabra ena sema adwada yante asempa o eno ma ekoso se yamfa ye ho amam na ya mmere pa na omunnan ni nyina na ombekọ especially nkura no eja ada ntina wa ye o manesa me pacho me mana de me wo adwuma mu kura na ma amre be ka kire me se girlfriend me say me bisa wasem me say ada ntina wa ye nkoda ne sa enkura ne de solo no de me discato anu afa me keka na one me konto kwa enti me ka kire se me discato anu afa na me beka na wo sa me konto kwa no obeso o kire me se enti me ka kire se me discato no fa bi mu a me bonu dua ti na me kan hunuhunu an sa akwa but se me kan sa no am discato a wo sa afa no me na nimi se bitimi ayesa ka me yesa da because bonefo papa me about time we ye nipa bonefo trimodefo ayam nwonofo wo ka kire wo ben so discato ho obefa wo bebodua ofa wo bebodua na wo de to ho na wo bodua na wo nim se be yesa wo nipa bonefo trimodefo me pa twa me de na me di hunuhunu ano na so wa bodua ye di dua bo hu na nipa na na wan ka se ofa wo de asi kire be ma no Messi ye di dua bo me se kure wa na wo ye o mo sa eja don't doubt it na me o mo sa eti ye kom na ye wa ye kom na so nnim o mo bre yi hu bia ye nye odai ye nja ne tire ye bebo adre susu mo ye kom na nim hu bia ye nye odai eja asabi amena wa Roma Messi ye bevram ye vram na wo nim hu bia ye nye odai Opemsuo 104.7 FM. Mani bro. Me dem ogidi se minnim o mo ho bibia sa. Enye gidi asem ne ye ka. Abia na de wo kan tie muntie na munyina ma wu na moto. Oh. De ye pese ye kan nyina na se ma papa deny de wo busa ne se ondo onim ho bibia sa ye musa se question ba ko. Okay. Akwara omo ne dua. Oh, so wajatu enu nti se enti so wo busa sa de na wa ye o mai sa medical kasem bia chatem se de make no ntema se me se wo ne ba fieti wa mpa anye den anhwe na omo no ba akora idwe edi sei abia che me edi sei mame me ba edi sei dua na edi sei patro be 5 months 5 months wa show ena bibia pusu sa da ni dua ne da adawa che eja bibia pusu sa da na oba ni dua ne da ana ye maami so ye nhwe ho so kakra dua bokura bia sa na na bi
maame nso bɔ ne ba ne dua na ɔte sɛ ne ba ne yadeɛ no da ɔba me busa sɛ na ho na te akorara nkyɛn na ɔsɛ ne maame ba hɔ a enteke ibia ne wɔkɔ ɛhɔ na yɛ me nwanwa sɛ ɔba ta pa ne ba kɔ school a wɔyare de na kɔtɔ yi kɔ na ɛte mpentenkwa na ɛnam sɛ ne dua bɔ wɔ mu nti na maame no so no biribi hura ne sɛ wɔkɔtena ne nkyɛn a me na mayɛ ade no na maame ne ka kyerɛ ne papa yi sɛ wonnim sɛ akora ne yale ɔyale na medua bɔ ne na anya no etu ɔmo mienu nyinaa no ɔmo yɛ awo ɛsɛ deɛ ɛyɛ nkola yi nso bɔ wo ba ne dua na edi sɛ kasa ana ntina wo nso wo nda ne media tata de ɔyɛ me no nti na yɛ me ya nti na mehwɛ sɛ me kuru ba bɛka kyerɛ me sɛ akora na yɛ bɔne nti me fa ne bɔne nkyɛ na tie wo kuna mbɛka no sɛ bi wo na akɔ awo so a wote awo ya enti bibia mpusu sɛ wo ba ne fa kyɛ no me pa kyɛ na satan kura me hu ne biem me sɛ bibia mpusu akora ne ba wo so wo nane wo kɔ fa akora ne ba wo so wo nane me nane akora ne bɔ me bi efa me sika bɔ dua obo wo sɛ fa sika no wadi ma ne ka 40 cedis ɛna me kɔ yi sika no ɛna ɔse an me sika no na me si wo yɛ adwuma ne wanya sika no ni meti wo di meti no di sika no ba na wo asoma meka kyerɛ sɛ papa ne na ɛyɛ nkura ne sa he keeps defending who say one no am say di ani kuma no enkoda no abra wo ne waka hwɛtie enkoda wo ma kyerɛw ne di ani kuma no ai ba sorry na ba ne die ɔyare da akura won timi ngina hɔ dabi ɔyare bra betra sɛ eti ba ne die wɔda gi no ɛna ɔba nso die ni ɛno ti no we na bɔ we ni dua ba ya bɔ ne ba ya wɔte ya dua ɛna ɔba no so abɔ de wɔya konfo no kye papa de ne ba no edua eti papa yi ba ye no ɔno ne de wa ameka na mmom ne de na sɛbe ba mi abɔ ne dua no ɛno ko obi dumfo bi na frɛ ya ɔka nkante sa na we kofi agye no otimi wie school no acha me ana me hwɛ mo wie school on ka nya me am do ko school wona hwɛ da bia akɔ nya na me ne akora ne kasa o da bia tetesi wona hwɛ ba mitie nya me o me de kan kɔ na de mo kɔ ɛna ya ade de na de mo kɔ school no otumfo sɛ na onyanko fo de mboa me ya ma kwan na me ba fie no kɔ station was me bo mo 3 months na be for 10 million ana me de ma obi tu wona ma do ye bi school na ma me ka se da bi solo sika na se kwaje na me de go school ma me se de ma me kwaje bi ko to ton me hon tale every time day na 10 million sign ma me 20 million e kan sika on ye 40 million de ko to di freezer e ko to di freezer na ma me de bi ko 20 de bi 20 de bi 20 me di dani de bi 20 the school for ko mo femi yes we so dani no de ene bi di DM boy minimum me wura ho de bi 20 me di dani na masa ku masa masese me bi me mathematics na sɛ nya papa yi na na ma uska wo ma me maniska eja me se ma me ni oba ne nka wan ka okra me mo ska na ade ko wan ka no kra be sa bo bia let me so was start FSM second term ni na men tetesi da bia busa no busa me na mo ska de ko school se pa ade na ha o me de me se me already am no work am me de se ga me pana cho se bo ni am de no point me no anu ade na wo bo no na pa dem bo yin na ni o me ma ko to fun o ko dwale eja na ma me nkasa para 3 years na me dwale kura o ka se mo bi ma me ti akora ne nkasa me ti me 13 o me ko adult Matia adult man media solo media ena no kura se me di mate madam fo bi akwa ko tu o so the phone to phone number screen ko screen na obejem be 3 million ti me fa 1 million man na me 23 million ti me akwa no 1 million day di na me yedwuma akwa no 1 million me the phone ba fia na me charge my pa ka dem say they don't DC charge na me da phone DC charge ade ya no charge na sisu ti means say na me fa no charge na sisu am se fa ade to wona no bom asum papa bom asum na me sum bo ni bi ni na etoto ye be ma na etoto atons na me miem papa ko na ma be buje masum akire de ni bi po de ma bofa wachi ma me bom akire de po na me ni tu tim na papa do papa
O pay yes eh. That's what we win. And I any day. Let me pay. Didn't man nephew because that madam from the boy. Man baby in there. Watch it, bro. Me Joshua hanawa. Baby na what you say? Na me na do mo ye pa. Anopa de me frɛ wa ye bɔkɔ na nso enye bɔkɔ sa. Aha. Maboto me raho na mabema se bu. Ewiase de ese bebru sa de atwere konkron ne ma yete na wo de enke ya akyede anyame de kyeye. Na nyankopon adom oba bi ne bema bi ana wafo bi emamu nan. Oba na bonkoda ne ba kudua bema ne nso abonkoda ne ba kudua me ne wo kasai. Enye omodenden din aba akokoda hospital komfo anochi a. Just Wa maami abɔ ne ba baako dua ne papa ne nso abɔ baako nso dua o ma ayɛ muma ama nkɔda no sɛ ɔmo gu studio ha kɔfɔ free wuntimi hwɛ wɔ ɔmo baako mienu awrɛ ho pa bio baako ne kura maami ne bɔ ne dua ne deɛ wontimi nkasa na ɔmo na samo akɛtɛkyɛw ɔno na edi akyire wo susu sɛ duabɔ ne na asɔ na no minim sɛ no uni hɔ na hwɛ wɔkyi a wo hu sɛ duabɔ timi so nipa no ma ne ntimi nkasa Nietia me frɛ wa no pa mi pese me hu se dua bɔ no enya wa anhye wofo ama na ase antata ya etimi so wa no sa Yo, da tiefo nyina se. Me tia yewu asantene kokoroko. Ono na asantema ye ne dia nyame ntunu nkonnam da. Opemsuo. Fidie o se ma du fie wonim fidie. Ani o na free. Yesum no wura mu no. Fidie de oso abo no mu a the aboa no bedanda na ho a obey fidie no be ma na kwan nanso fidie no kita no the fidie no pe na wo ye the abo madinka ka se ebi ye kan kwansia ebi ye dam nti dua de eni purpose se wa ho ebi kura timi ti bi wo be fun wusia na onu se o yalo boni yi bi nso na ebia nti dua de any size say dua me size ni dabi any hosa akoda du sun ni du nkuno se bi o ma ye ni amo ho se menim se nkofo ha ban bi ni yakofa ka ya no se de enyo nkoda itimitine ye nsabo ye maame no ni ye papa so eno ho ye o ne mama me bo ba akudua papa so bo ba akudua na nkofo free maame no studio o mo nyina wa ha o na bisa maame se mpacha wonye no ho eno comfort me bisa za wanu ho dua wo bo wo ba no oda roma so wanu ne ho pa yie Opemsuo 104.7 FM na so a untwantontwene ohoro na ba ohoro no waka tira kwanse next time kuwa ba na wo no ti akone so wonu se ubo no dua ankora ya start yese hawo na mekase nyame atim animonyam se yuru asante hinsi makase de beba Opemsuo bia no metwa so nti mekatre tifo nyina se mehwe wo na free me da se bru na yo abra nti sere na ma ha se ameka no ya reho se mpa asi afidi so asi ha na ne nyina mu no ebeda yankopon asese etu asem na ni abie kwa ma ehu ne ebema ehu ne poma sibire na sede mranche ne ye wo ha na bana ha adwen pa na ebeda nanda so asese wagya tum so behwe ama asumdwe so aba